Asɔre we ɛyɛ honhom sɔre. No kwasem. Se yɛhyia honhom na ɔyɛ bɔte a na ɛburo ne nyina egu so. Ti wo ba asɔre na wo nyale abɛkɔ na wo yale. Ɛhinta sɛ mo asɔre lumba no. Ɛnumenya ka nyame din da. Amen. Sɛ wo yale na wo de gyidie ne anigye bi ɛyɛ wo nkwagye ho adwuma wɔ ɔsom no abere ɔsom no nyuma ɛkɔ so a. Aye. Wo be free asɛ wo konso na wanya ahotɔ. No kwasem. Asɔre we ne botaye no no. Ti asɔre yɛnkɔ ne bote. No kwasem. Gyidi kɔ yɛkɔ ne aniɛden. Amen. Amen. Sɛ woyɛ moson a wonya adanseɛ nti wontimi nkɔ wie. Sɛ ne atie biara ɔbɔnsam de wobɛhwe fam. Nti asɔre we yɛkɔ ne aniɛden. No kwasem. Ɛnyɛ deɛ wagyi mi nso. Dabi. Amen. Amen. Meda Onyankopɔn a ɔma me nkwa ɛne ahoɔden. Na wɔkye a edi nkan, Homeda edi nkan ɛwɔ bosome a ɛtɔ so nson ɛne ɛwɔ mu yi. Awurade wayɛ adeɛ. Hyɛ n'animonyam sɛ wɔyie na dɔ yɛ wɔ daa. Amen. Sɛ wowura Awurade fie Homeda na oma bibi hyɛ wɔ nipadua ne so a awɔsɛm a ɛwɔ nyamesom ne sɛ twɛdi ampɔn a yɛbɔ ne din asom no wonim ɛbere ne ɛdɔn a obɛyi ne ho adidi akyɛw eti ɛnɛ yɛwɔ July bosom yi mu yi sɛ Homeda di nkan mu na Awurade bɛyi ne ho adidi akyerɛw na watie omobro ho sum na wayɛ wahwɛdeɛ ne wabisadeɛ de ama wɔn wonim nti wobaeɛ no bɔfo a wɔnam ɔdan ha no Onyankopɔn soma no ɛwɔ botaeɛ bi a ɔmfa mmra aseɛ yɛ amen. Amen. Ti sɛ wɔanhwɛ wo ho yie a bɔfo ne ba bɛyɛ n'adwuma a Onyame bɛsoma nso ɔmna mɛyɔ na nokwasɛm ni sɛ wɔsoma no wɔ Shaddrack nkyɛn na manya ɔpɛyɛ ɛne ɔsitie ɛne akomakron amfa nhyia bɔfoɔ no a deɛ ɔde baayɛ no ɔsan de kɔ ɔmfa ma obi a ɛyɛ hintasɛm ka sɛ amen. Amen. Na bɔfoɔ a na ɔbɛhunu nsuo no abere a ɔhunu nsuo no abɔfoɔ ayalefoɔ mpakye ɛne wɔn a ɔmofa wuo ɛkɔtɔ sɛ nsuo no na ɔba afe patɔ wogye to mpa yɛn yɛpɛn yi so yi bɔfoɔ bɛtie yɛ mɔbere ho su ɔba bɔsome mmiɛnsa Awurade ɔma yɛn te aseɛ daa. Amen. Ɛtie bia na bɔsome mmiɛnsa ne yɛ ne wo nokwasɛm ɛdeɛ woyɛ wo ho abɛtena sɛ ɔde wa Ghana Blaster players no unu aka ho dabi ɔno a yɛahyɛ no koraa no baako koraa ɛna video yɛ ɔsa ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔnyɛ mmɔbɔ yɛne yɛ mmɔbɔ. Amen. Amen. Mmɔbɔ bɛ na memeyɛ yɛhyɛ Ghana mɛ mmɔbɔ yɛne ɛya sɛ woti kurom na woyɛ Ghana ni na ade a wogye tum sɛ wakura sɛ kura football foɔ kura betimi ayɛ no na ɔman mu nyinaa yɛyiyi mnante a monkonkosi akan fa ma yɛ nyina ne yɛ ninje na ɔmo so ɔmo nyɛ ne sɛ deɛ sɛ ɛya awerɛho akomateɛ. Amen. Amen. Wotwa chacha deɛ a wakoma bɛte bɛ wɔntwa wo chacha a ne wakomateɛ nti David wokeka ho sɛm aka ne ye sɛ watwa chacha deɛ a wobɛsu saa Awurade ɔma yɛn te aseɛ daa. Amen. Ɛnɛ obi tia ɔyɛ late blast enti wa mantem kusiri pɛ ahwɛ bɔ alosu na me deɛ meka no kwasɛm de akyerɛ nyame ma ahyiam gyidifo gyidi asɔre ɛte sɛ ɔman Ghana gyidi bia meka sɛ gyidi saa na Ghana nso sɛ gyidi yɛ Ghana nso bɛyɛ yie Ghana wɔ gold bauxite magnesium bibia yobi including prekese yobi na de ekumi kura Ghana fo wo kese pa me hu amani age pa ayoyo ai ene dawadawa ayoyo
San imo combination we ka bomu pa to me say yes. Now aduane a wo ye no utimi ye nkruma ibi na namu a me say o san ho yare. No kwasem. Ka say amen. Amen. Ye na COVID ba ye no ye president ka kire en say ya muni hwentia ni so bolo. Woni aduro bi ade ma ye hwentia ani so bolo. Hallelujah. Amen. Nanso o man we japade we nyiro man ni hu na mane. Won say Gyidi Asɔre. Ye wo ho konkono. No kwasem. Ye wo difo. Sa. Ye wo asempakafo. Aye. Ye wo adwontofo a etoduma na awurade firi so asan. Me wa. Sa aye. Na so say asaf ma ye ho kire ye. Ye ho kire ye. Say ye ne Ghana combination is the same combination. Ene afutu se ma me de manya me mai. Tiase hyene nso. Bese me busa awarefo a ewo ha ne se enkom hye ene ensem papa bi a adi se me ba ye se Matthew Onyankopɔn obeye nsenkyerene ewo brem ne betu pempensuo bi no obema wa aware no abama na se mem abama na se mem abama bon se mane pa se atemi abamu dia na ansema awurade aka nyina ne bere ebebam no kwasem. Amen. Abam na se quotation we me di twam me wi am quotation so and me point tre kra nya hwe me ka asem bi ewo John chapter 4 verses number 23. John chapter 4 verses number 23. John chapter 4 verse number 23. Na bra no ba. He ye ho Nyankopon se men kan che Gyidifo ahia nyina se ebre bi ba na adu ebre na bo odifo no hu ya o ka ho asem no wo se men kan che wo se ebre no adu sa no kura asɔlefo se onipa bia osom Nyankopon na asɔ no osom no eye awurade tene ne kwa so a osom no kuram waje asubo wo no kuram wo hunu asɔle konkoro de ne ho abɛtɔn a nante wo asɔre ni mu no wo se men kan che wo se onipa bia okɔ asɔle bie no na owura asɔ de mo ho a etwa sɛ osɔle agya no honhom hallelujah ne no kuremu David ya no nya botero yo etwa sɛ onipa bia waji onyame adi o kan English Bible now o say a true believer no kwari Gyidini onipa bia waji awurade adie no etwa sɛ wosom awurade honhom ene no kuremu oza otie nyina honam ayo ma wo honam dwininti de awurade betimi afa so ya no ma na o makwan honam ayo ma honam dadwene ewa kwasem honam atete onipa bia wanya honhom na no kure nka ho honhom ne ye wokɔ honhom ne ntimi nya adwuma ti twase onipa bia wote dan mu bia soma awurade honhom ene no kudem no kwasem honhom ne no kudem pa isɛ yɛntimi nsoma awurade honhom ana ayɛ honam kane abrantie firifie ba na wo prepare na adwen sɛ yebetimi ayimi sɛ nim ka Nyankopɔn asɛm nti okoda na adwo a obompa ye na osua quotation kakra ɛte sɛ asesa siripesa ya kasi ye me nyina mehia sɛ ɛbɔ 1 o'clock ɛbɛyɛ nsenkyeni bi kwa nka woma ka da ofie pagya wo twehwe wiem na kwase ata na nka wota na fa ejigu wanum na efa otupie na ejigu wanum na efa otupie na ejigu wanum na efa otupie na wohwa nkwase ankromo me wa kwasem so wetimi siripa bebre kura ma Asɔre kura the blast out team na kamo de safo ne Nyankopɔn bebusa mbaba men sɛ bɔne fa kyɛ mamo sɛ Homeda yi
what to Homeda no go wait me kwasia mpani aboa kwasia bo ne posai kwasia we wano ya na so tima yen aselete wa se de bobo ne bonsam kura wa feli wa me bobi ono masesa wo bokura wa hwiase ono masesa wo bokura o hwiase ahwiase untimi nchepas ni yie no kwasem kepa wo bo a udapo mumpo utie wo si atizigi wa anya ade ba wo every blessed day bonsam she wo go there be our show and atizigi anya ade me say every blessed day as long me can say obonsam o she wo go no kwasem we go do ade bonsam ka doson ode ahoya she wo go konkonsan she wo go Hey. anibra she wo go Wow. say prekesen say yesum awurade hom ne no kurem so ti ya de honam sum twedi ampon abembo no kwasem obebre ye ka di sem chakwa wonte ase so ti ya e de honam asum awurade a ohima obebre ye bompa ye kura wontimi fa hon konkon nyimpa ne ma nye woso adwuma Gyidi Asɔre ehintasem ne ahosem ewo mu ne se wo ba Asɔre na otimu no de bia ye hye efisi ye du ha se ya ye me nyina mo yensem mompaye obi ne bompaye ne de ma wo sa o ta se enti se woni nipa ne wa asem a obompaye ma wo enye enti se obompaye na enye good impact in you ebia na ono kura wa asem tia wo enti wo dia wo se wo ya ne se tem bia no woni nyankopɔ communication no enye adwuma no kwasem mante amen yakofo bi ba na nano nte na nano kura fonfom wompaye ni mo a word ba ko pe bi nti no na ye wo aho senkyere ne se oba no wa ye ohu aduo dada no kwasem amen na wo bai ohu dia wonya wabrabo no me ba unu kura ko kakra na betra so dem wa tu so sakra na abuafu enyumi so anya okru na eto obi na eto Bible say yensum ne honhom no nukrem no kwasem suma we honhom no nukrem o na enkom hye bebli ne bae na honhom kom hye no abam amen sum awurade e wo honhom ne nukrem na wono osole ne saa no na oni bebia wotinyame fie e kwa asole esum awurade sadi ono awurade aka no na eja no hwehwe ono na awurade te wa o hwehwe every present day bia onyame hwehwe woni pa owura so dem se obesum no awurade wo honhom ene no kurem no kwasem na de ana de honhom ne kontombongo a ye honhom ne kontombongo a honhom ne kontombongo a Andra na mo anya kwanta asafo e de asafo man ye mpabo ibusa ase owu aye omu Gyidi Asɔre ewu no ifre hin adwaman ti no wu a we se Gyidi mpani enimu a omo san shomo sapo mu nsuo na every branch pastor bi an hyase emfa nya dwuma se ade na bonsam nya kwan emfa oyene abenedie enwu Gyidi fo so eye obuo no kwasem respect utu akurase a na akwara ketekete kura ye difo a efen eja no kwasem eno mewa o kasa ne ho a yesa ukoto sa ana design asesa say tintin mfon kwa na je Yesu adie enya agro sofu se say asoleba sofu se tare asola Tupac and Kofo sofu tu asoleba fo na ni buofu no kwasem Gyidi Asɔre me se tetene yaya ba ko pe ubuso obi akɔ Gyidi ache bia me my research abusa ana maka kire me Gyidi Asɔre yaya ne yaya ba ko pe o se fe yale ebunu malaria
a chena or posa manum yaneko. Uncle Tia, Uncle Sa. The Bamu yes, what them then there's a swakano. What the Mayaficatan is Yanere. A call Mayafri Gumina, a jenny. I was so crowded pow. Echo. Well, my finish so cry. Oh, headache. Opposite, I guess. Mamutia, Yanamra, America, Babanyas. 1 month. Ooh. It is a Maya to me, woman. I had to meet Joe Beffrey or woman. Wo and can this one must would tell me that. No question. Amen. And I saw 9 woman. Bunya Juma and the other sister will wound. Now you must show. Who are you moody or mamma? Nay, body with Gyidi for. Date is a Gyidi near Branty woo out of war. Naso Anwaya Casafi. No, in Penedy Atem. Transia, what if Mahamaso? I'm also with Jimmy Bar. The question. Because as Mamma made him for so many also. With me, Mumma, any year. No Sunday Buffon. MC, when it was a quest. No Sunday Buffon. Oh, I was what jump was some him. Hey, because I some. I. Like, who be what of war? No, be a poet, mine. No, Coba. Who be what of war? And I did a penny joy. I call one yard, what tell him, bra. Penny first, Aqualabon wow. A march, dear. Now, ask the one so also I am Kukusua, Netoya day, a pie. Pie cracker. Can say amen. Amen. It's a quotation now from Commander Juma. Oh, and you have 1,000. Hebrew chapter 13, verse 17. Verse number 17. For some way, Juma Fanante. Men Pausa will clap a few ones out. Men Pesa Behuna, so many who for. The person you must money here, dear Pon de Bro, Kenny Petia. Sir. So on the Namaka can send me fast off for be very careful. Or a different penny, your son or branch of Crampono. Penny, you branch of Crampono. When you made it to me, I'm Mano. No question. It's Nikian or Bobia saw the money be a firing. Emano. Famano. And I Homeda Gyidi Manasia. I'm in Fanya some no cream mount. Piffy. Never miss you. No question. Mante amen. Amen. Person who ye. Person Cosso. Person everybody showing Munyama. Show Cassa ye. No question. Ate. Bible say, crowd touch them. Boneho. So person ready picture will free Adumu Quadumu. Or person ready mouse swa. Cause what is on pastor Tema? Your cousin program when you be shazo. Aye. Was so by a say. With the Pastor Shadrack Ohene Agyekum point me be shazo. Me na make at me picture me sir. I can read them power. Opa. Be a chinena and catazo. I say, go soon, Quan de Bayo. I just opie. Upie come at the sound. Timmy Shasso, Miss More Tete, Smith, or Kuntino. Say, ready, yes, Christo. What 2 many on summer? Baby will be with a sound. Not them, Isha, and can you mean amen. Bible says, Hebrews 13, verse number 17. Or city. Muntia mumpeni mfuo. Muntia ya muntia mumpeni mfuo. Na mumla muhwasema wa. Na mumla muhwasema mpeni mfuo no. Efiri se. Wei addition wei. Meye ni mienu. Akwala asafo ba okasetia pani. Pani a onye ne ho se asafo pani na asafo banya kwa kasetia no. Wo ubenya problem. No kwasem. Asafo ba benya problem. Cause Bible say man kura mumpani nie. But what you say? Na ahomani bo wura mu ni kwandi me so benya haw. Sa. Amen. Amen. Bible say muntie mumpani mfo. O se me kan se nyame ba bi we di we hyemu. Homeda ni. Gyidi ba. O se tie wo pani mfo. Na momla mo ho asema wa. Ebre wo ho asema panyin no. No kwasem pa. Na de ayi nia. Efiri se. Wana o wan mo kra. O mpani na ewe wo kra. No kwasem. Penny Thomas and Cotos and say, Yain Bishop, no pension. Ma Okrebia and with your house. Sir, into Conacat and Pastor, ultimately, when you need Makumaku, Lucas was as a for a day, made the Gyidi shower, sir. Pastor, yes, sir. It's what one as one come. The count. Now, what you fear no way, he didn't at say. Mose, I am bonnet. Ah,
de Mose yen enyo enye na ninia bone hone ade Mose yen se enyo ai onu Mose odi fo ne sem na sem me ni akwanko wale o mama na Mose okunya o ba o mama me ye ntiase me ntiase o I was saying free Mose won panifu anim wan ka se Mose agini o ai wan ka de ya wo ka ne bi o to ka se o so be free Mose won panifu anim onyankopɔn te soro si ni tra so hwe fom say who are you said the Mose aye enye wo be kan wasem de wa ye nti masoma kwata wo me awurade me nkyɛn me de abegu so na kwata fi ni ti kosi ni nase Mose hu se kwata ayɛ wo na ɔte ye no na wedas okobɔ mpa ye na wede ka kyɛ no sɛ Mose woni bibi wa na wɔkeka ho nsɛm na mede kwata abegu no Mose just awurade which will fa kyɛ no ka sɛ amen de wa ye no Mose ye enye o banya na woka to nyame dan Mose sa kopem bra o kyerɛ ne tumi sɛ wɔyɛ awurade no ɔka kyerɛ sɛ wani me hu Canaan so nya na yere nduru ho sa ya tobu ase leadership enye better sa wo yire okurukura eye pania fa buni ni die mano ne ho kakra uhu anti mfa buo ma ne ho kakra uhu anti ai o ya de nenye na so twi wani ma awu o dwe nyumna na de ho kamekama ono so ho o sra kamekama nti e wa o yimani oba kan ne sre we bom tawa se mazi ji abie ne obetimi azoba bi betimi awai me na me ka chero o pa kofa toyinka ama entimi wai ade we menim sre we mu kwama say solution ne yakopon say super guru wonya kato so direm la the whole na betimi gina ho ama de achi we betimi bie ne nani ma eduru ha jansen na kwasamaka utie na wo se no ubia ya na bie emie ade for pani ubia ya na bie emie omo nyeso me jeso amom enyeso mo bia wa jeso fa teacher union onyeso enima David ya na ehu everyone kai amen okunu ye pani kura fa obuo ani ni die fa mano no kwasem efise wono na owen ye kra woni se me wai enna kura metima se ye hira so kura pani ba kura be hira so ti se ye okunu adidi na tamendo wo fi na betana obende awurade mpa bona wo gele sa me wa tumi na awurade de ma me se sofo a me nsira no me de tumi na so ne nsa ne se wo nhira so nya ne pe o ana o hira ne techre ma na o kan nya me be hira ahira me nso me bi ana won so wadi na temendra obende ti yare hu na nam Gyidifo kidney ye Gyidifo ya letimi Gyidifo na ni nipadua nyina ye hoya na ne kwa atwe na ne fu adoa Gyidifo nyame nya sa ewrade wonya sa no kwasem papa ewrade nya sa Gyidifo na why style bi na oba na Gyidifo edai ya ye pompa ye kura enya adwuma abra gedege edue bubu gedege eta konfa no chema na bi nyina yi gui nyame fa no so ye nsenkyene wo konfa no che after that onyame saman betena nkwam watena nkwam be 30 years nyame onye timodefo no kwasem wanu ne keka nsam dodo wanu oya o sopampani dodo sopampani te yabe to mo Gyidi atene ase Gyidi sofo pani kura ahwe asea eya ni je dabi abayinfo kwa na wura Gyidi sumu hu me nya kwasem say Gyidi pani ahwe asea baba eya atam dede dabi say Gyidi pani bibi atono na wa ahwe ase wo fama eya ni tisam dabi o ya ni eyo ni emo din why ye dia sunu se baye se dia tie ni o edwana dwo no wona ona ye ni nipadua no ko di bone ese bebre Gyidifo bebre sa na tie o
Wada ono nkwa yire ni bi ba ni nipadua no ye di kodi bone no kwasem tade be kina no honam ye ne ya wa ble ti honam ye o yare ahwe ni wu e bia o body no ye taking as instrument kodi bone ye na beto tade ye tina wo ti wani ana obuofu ye di ko ye adwuma bi enra abre nipadua na ble honhom dwuma di e koso wi ase no aye hu asole we bon sama ba wuro mo de ni eden e be se o condemn asole no nti oba no o ko empenifo no straight ese o be sem penifo ni nyina adwene o ta se na wa ma ebu a eho ho no afiri ho hallelujah amen se kan e pa utwam no hu asole ba hey no ni asole ba ko fo ka ba ka so beto me pentema kwa wo se Chiawa. Papa asumdio. Amen. Mama ya uche ya koto. Papa ye die nyina esisi asene. Ti de okay ndeye. Oda ni nkuruma. Ena koto ana aye den. Koto keke nsuma de be den. Koto ana aye den. Say ya na mo de ti wiase o. Aye. Koto ana aye den. Some maybe be not kenkwala na sua bibi free wiase o na say efripa mo enanum na mba mo bone nya ajanom oboni nya dwane a akwala na wa wu na to Gyidi mu no obawu mpiri wanyi nsan e de abrem ko unya obi obetia na ma o kana wo ye bone ne ka say efrom pani ani ma bra na ye ma jo pram ananim ai say ye fro Gyidi pono na si wo sa papa so why am from so and I will be say ye from penny from be say penny my day me ko iradi yesu penny from me penny na on the machi bu say papa my bone ben yes o debi penny say brana and all ya de be ebo abaso and no okopon no kra no osuro baba ai na say enye tuna betumi e dey betumi ye tuna betumi na wo jimi za aye tumi. I mean, Gyidi nyame dia. Wait, utu ne so sabona so. Tumi, boom. Asole ba. Ugun wani mas pa o. Ugun wani mas. Tina sole ni me ye die Onyankopon pe. Mani die nya adwuma na Awurade be pagya wo. Me na me ka kire wo. Se wo mu ade na wonya gold nyina krompo sika na be hye. Asole we. Na hinta sempa no. Ora samembra ko de obuo ene tete asoro no. Ti ne die yi adwuma. Ti pani jo sore ne so kasa. Ba wanyi se dien. Untimi nka bi. Anam za. Ai. Pani jo sore. Hey, ora, wo ye zona pastor, ma jeff no nsam. Onka kwasa se mo akiri wo. Onka kwasa se mo akiri. Onka se bia wo akiri. Ena asafuba trafisira me trafisira she na pena ka chale munyana mo pana cho nyesa obejai esi wiye nti obekwa agya nti nyesa yakopa wacho enya heaven ya duko ya ajiwasi wiye me kenya meso no kwenda dia cho enya heaven ya tamodo wako nka heaven ya pesa de ukwa dia wo ye no wo hia aso twe baba ai nanso yenye obi ma ne adi nyuma tini ye gya wo se bra be ye adi nyuma ne namu na ma ne pe asofo ne ye gye onya nim se wo wadi nyuma na wo ye no anya papa bai on e ban papa no mu nim se papa na se nya papa wo ai na se wo ya ma wanya ne ka che papa fo ne se na adi nyuma ni ho a o chom sa nya den omama nti ya fa wo sa bolega kraman ye de wo ye adwuma nkuntu dwuma afu ponko efumu ponko yo swa niema o swa niema amen eti enya wo sapo no kwasem nema wonye adea esombo 2 Timothy chapter 2 verse 20 ka ba bona mempon
Etam na ye. Me fancy. Be sra wo yo. Me ya na yabo afode na yeko. Ose. 2 Timothy chapter 2 verse number 20. Christopher gu ahodo mienu. Christopher gu ahodo de. Mienu. Fa unsa show. Can say be your 1 Peter chapter number 2 verses number 9. Ka say be bamadwin manka mewu. 1 Peter chapter 2 verse number 9. Christopher paye no kore Israel. Christopher papa ye no kware Israel. Christopher papa ye no kware Israel. Na mo de. Moye abusua a wayi won. Moye abusua awurade na ayi won. Masaka na. Ahene asafukuo. Ahene asafukuo. Oman kronkron. Oman a moye kronkron. Woni osaw mra ne wia no abekere wase. Ebia ofi. Osaw ye abusua awurade na ayi. Nokwasem. Abusua fo moye be o amema moye be nwotwe mebo a. Nkwa na akọ Gyidi mebo a. Awurade na ayi. Tell you where David fie no se me mpe obia me pe David. Nti won so awurade na eden ayi wo. Ahina so fuku. Yangwe. Oman a wafa won aye ono ne de. Oman a wafa wo. E de aye ono ne man. Se mo nka de ofre mo firi esum mu. Na ka onfa wonya rio. Ba o he de we ani mesi fa kwa no ono afa wo de aye ono ne de. Nokwasem. Se yen. Se mo nka de ofre mo firi esum mu. Se mo nkai. Se obi na frɛ mu firi esum mu ba han mu. Aba ehan mu. Masaka ba ehan mu a eye nwanwa. Ade we so ne nwanwa. Se popa kronfo jamanfo ete se wo. Konkonseni ete se wo. Wi numni ete se Shaddrack. Gaddafi. Wenyame afrɛ me fi esum mu. Nokwasem. Edi ma ba han mu. Nya na be ka se nokwasem o, minim dada. Kega ba maza. Nwanwa no mu maniyo nkyere. O edi twi na o kan ya Greek. Maniyo nkyere. Edi sisu bi. Maniyo. Sisu bi. Se mo nka de ofre mu firi esum mu. Se mo nkwa kan de ofre mu firi esum mu. Ba han mu. Edi ma ba han ni mu no. Eye nwanwa mu. Na asem we so nwanwa. Ni maniyo nkyere. Mo nka ni maniyo nkyere. Mo akane no. Mo akane no. Mo ye oman. Mo ye de mo akane no. Mo nye oman. Mo nye oman. Na afei mo ye Nyankopɔn oman. Na afei de onam ne tumi so ma ba Nyankopɔn oman. Nyankopɔn oman. Nyankopɔn oman. Nyankopɔn oman. Nyankopɔn oman o kasa e ka wo mu. Awurade eman. God nation. Me say Nyankopɔn oman no. So person ko Germany a yesu German akasa mebo a no kwasem so person ko Spain a yesu osia Spain kasa mebo a eti Nyankopɔn ne man nso ye o kasa yere yeka kasa be na de to nyame man atale be na wo se onyame man mu aye be na wo yi onyame man mu yo o ti onyame man mu eye bieja mebo a Gyidi ni awe ekikimi ekikimi na o ya so atache ma ase na wa tititi wi no be hyenko kasa be na o ka onyame man mu atale be na o hye onyame man mu na nurse ni small girl bi nso anya kokuduro ebe kasa ete Gyidi mpanimfo all because of say yen ene de ho aba eba because kasa so for penny can say mo ba bia nse lazy mo ba bia mo nya lazy hye eye kasa afutu no kwasem eba penny na ka say jai lazy hye but woni na ye chairman e wa Asɔre ni ene o pese o chese ade we na be bo Asɔre no ye future eti men nse lazy where do you want them there be na mo so for penny mo sere ne abasa di na temtete ne said the monga samope all because of say penny Thomas aka say mention lazy Aima we shall lazy na oguma yafi na wo hye nsomade a unye Gyidi ni o na wo ye de oh papa we shall lazy na wo shall lazy white we shall lazy multicolors na oguma yafi wuti na odi che tu ku
na wo hye wo nsoma de akese ya me se unye Gyidi ni na wo ye de wo ye agia wo ye kramoni eti ye mfa sa dressing me wura konkono bia ne edi ko wura mox fa ko wura masalaji wo ye hagia Asɔre no me so mo dan na che wo ba so penifon ma hunu wo se Gyidi fon so she jalabia le better ta so dem jalabia ne sim na wa bobo na style bi ne jalabia she no echi daso Hamidu tanku here o church wa so dem no be wura so dem o tanku be ye di mo wa yan so dem Abraham me shatale ko wura kemu fa so dem mama nya so dem ne ya makwan eti lazy no empani ka no se ya makwan se lazy be se kwa ye fro se lazy be se kwa se ya wa sole ban no se de tie asesa no kwasem eti police fo be se ne omo atade no mo pam no e kaki fo sa say ya black comp kaki metal fabric kaki no mo titwa no mo de pam black David was a police me dem ba police me was scapa anti person me ya na kam laser to the comedy be actually on me da Dabi o yeah soldiers for the Lord sa yeah Nyankopon asrafo no kwasem yeah Nyankopon asrafo sa yeah watchman fo no kwasem na mo ye watchman yire nom sa na watchman yire a we say lazy say o kran ska wa free mu watchman mo ye watchman yire nom nti na meka ni Senye Nyankopon dawro ma watchman yire kwankon na matches so Dabi oda form sa Hinka mokete na abana 1 2 3 dedemu no ai se fom no kedi na ka oda so enu bia no Nyankopon ye nti wa ma matches ada so so ani table so ai ta 1 2 3 double ni ti dan na ka odam enu ke yen watchman mo yire ma de no ahomatire na motetefo ni yusu papa nti ahoma na ayese nwi na epuha no oba eyebone ana obebusa memi wei na mebu aten me na mebu aten Dabi da oye ya me se fafon fire nyame anu ya me ya mbo wi ase opasi hu se eyebone a wu na hwe ade wu na ko hwe da obewu tim no kasi yes sadi onyame kan bia no kure kasi amen na wa wi aho no atwum kakra na mu aye mre nyansa Abuakwa na wonua bi so tim na aye peme ne de wo bre me wa na nyame bebu atan a wosimu nyina mo kwa heaven ka demonstration be wa do ka Nyankopon te so ko betia ne oduma kume osune chi ni aboa na ye ba ne so Baba enye easy say eye normal abrabon ye normal me boa de ye bia no eye normal ana nyame se ye nyini ma bi ma de twintwan ba atemu no kwase ka say amen Bible no say na mentena say mo amunya mobrohunu na afei de manya mobrohunu awrade ahumobbo ene wajiwe fi otamfo nsam Bepamachewo. 1 Corinthians chapter 11 verses number 2 say me maye se mo kai na de nyina and that's my Bible. 1 Corinthians chapter 11 verse 2. 1 Corinthians chapter 11 verses number 2. Quotation yes adia to Bible ni nam de mabre. 1 Corinthians chapter 11 verse number 2. Na me yi maye se Osmo for Paul say me kan kire mo say odamase pa me maye se we maye se mo kai me ade nyina mu kai me wade nyina mu na mukura tete asema tete olden days tete asema olden days me de share mo nsa tete asole olden days no kwase tete asole olden days tibon koso be ka kire say olden days na microphone ni ho baba it's the olden days e go train mi ase enua na wan e bu ni nya desi na enua ni nyina asa nyame na aboa ye nya dan bitim e olden days o ki wa ye sa
So ukura tete ahyɛdeɛ. I don't know what to. The jam is here. My session more. I'm sure Gyidi ni abranti. Was she sharing more? I can student kids. Bema. What raso? Oh, chiame. Where's what chiame? No, say, where Jimmy sir? Was senior nade? I'm so crassing pa. Oh, obebre pa, obebre. Now we are soft men. No, I'm saying, do me what I say. Obebre pa. Said ya send him already. Ya file so. And I have a fair fool. It's no be who be a me be as work with the same thing. Anything I'm born, you know, you best obey, you know. That the one who programmer, no one shall read. Oh, Basalia, no good my head. Oh, Babylon. Now, combination with I mean, just wait. Oh, quiet. No one shall read. What do you need? Oh, Bema. Oh, Bob Bassima, a year to so. Oh, I saw them. They say, I'm a boy. June, July, ma. Met too many in a tissue. Hey, a samaba. Oh, me, my cat, open my master, and just on the person. Love will if you are Mekayo. Me, now me, I want yes, I met him. Hey, me, Nina, I said, pay unto. A great out. Obetu. I can be shooting, said, my 2 crown on our Miss Bessie, who near my pa. Come on, you come back, tinsome. Munyayo, then I'm in Poe. Yo, when I'm in Pep on it, only a bonus okay to your 4. I did Biala, Obayanoa, Obebu 110, Debbie. Hey, I did be there is accountability. Atempɔn. I say amen. Amen. I say Atempɔn. Wana enko Gyidi no. Onim Gyidi afade. Ene se de Gyidi na brabote. Ade na wo a wotim no se wo de wini. Me so me ka wote ase. O ko bo wuti kura mo se eh maame. O ko Gyidi na wo botire bi. Omonga. O ko pamata ade na which style osofu nti wonka. Ai omoka pa. Eti adenti ena omo nkwaso enim amanne ene amamre a ewo osumnim no kwasem enim ahyade a onyankopon ahyade ato wode amaye ba wo de wo si wura fi bo apaye erade nkai amen wura fi every fienti me magotation bi kana me mpon why you know Timothy Dabi 1 Corinthians chapter 11 verse number 2 Dabi ene Timothy oh Dabi mama me Timothy me ka Timothy one o Dabi January sa meche ba mama quotation is here o me ma be 2:11 2:9 me ka quotation o ma adwene 1 Peter chapter 2:9 so one can we what can we ai sir eka point 2 pe eka point 2 pe asa me eno kura makanya wiase 122 what's it 1 verse number 22 1 Peter 1:22 kasa bi o onuado firi asempa ne mu yenko wase monte mokra ho yenko nokra tie ho e wo nokra tie ho monko onuado a nkontompo nim no moyenyo ko onuado a nkontompo enim na monfiri akoma mu enodom ho na yemfiri akoma mu enodom ho den no kwasem den eti se wo nua bi hwe asia so ne mu kasa kirem e me report ne mame apa mi wuso otale dan bi ko wine na nsa no be ka kirem what no ni ge bi jina wo se de otale wo de me se wine na nsa mo mane ko ba ne wa wine na be ka kirem se otale ho na me ba no otale wo awu fa so be ne wo fa so ni so why no cause sister me why wa ka kirem so for what e bi otale no emwa be wuntam amen amen oh amen amen verse 17 say verse number 117 okay
Odone fedie. Kasa ne. Na se mo fredie onhwe nipa anim na obu atan sade obiala dwuma. Etie no se agya. Hwe onipa onhwe nipa anim. Ene ma me ka kire se ofum ne na so for the chewa. Ukoyi amase. Uni so for bi hia na o se so for bi a kire wa. Ante entie no. Entie no. Entie no. Me entie no. Obi bampa abo. Wonni masofo e kama wogidim de omnya kama nyina. No kwasem pa. Onim na no ba ko so so obo me history of Gyidi. Na say what? Okogidi o so there bi. Me kompa abo. Penny Thomas on free raso. Ni nua Penny John. Omo twema so na 1911. Ibla. Edisem kra by Penny Thomas anya antum. Say ya no ka no. Ai. Na so masa ube wuntem. Asɔre we ye ni ho agoro sa o. Come on to me come on to ben. Obi na church there me. Na say kwai. Fa issue ni ko. Me fa ho. De o ka kra me nim. Eyi nua mo Gyidi fo na de yensam no. Emma wona anya Gyidi fo. Na so Pentecost so fo ekotomo na o ke na ha. Obi ante da. Mewa. Obatomo na ne ya begina so dem. Ekita microphone. Maame na wato ne mo na ne wa so dem wo. Ana ne ba ne mo na ne wa so dem wo. Na wa gi mic. Hallelujah. Amen. Ene be ka sohwe ho asem. Ene e be ka sohwe ho asem. So retimiti obi a etimiti sofo. Etimiti o. Na se sohwe na fa wo so de ato sofo a. Mo hwe ne yi se. Munye ne dede. Amen. Amen. Na nsafma ne pra. Papa preach. No be kura yiska be ku ne na ase. Ai. Na so ni me se ware. Oh, you say no. Maame no abusuafo pesofo ne kuna ne ama ne so. Efi Canaan ene ko sama boy. Ai. O de you no. Said yen ku no. Gyidi. Eh. Salamana be you apie. Sabo. Gyidi. Ya be chewa akroba ma obenu madu okura wu. Paso me nka se ye boni asoso. Me nka se ye boni a sososo. Nanso baby a Shaddrack tizes here. So for be partner wo. Na ra wo se me fi asisi a so for bia no betima fi baby abatena wo. No kwasem. Empani mu ba akwa na ba be so fo. Enti wo a wo ye ya mi wu ye no na wo de no anya fi. Fa so bia maso. Penny Thomas. So who is here? Me bishop bedroom so. There be. Let's take a moment. Empenina ba ku ne be yimu bishop. Sa. Eti die nyame nyankopon nam de tumi anwo den so. Eti ne nsa to ne so. Ne wa pagya no no. E ma wano nya den. Ntia. Kasa we na me de hyase. Eno na me de wie. Ma wano ntia no. No kwasem. Eno wano ntia no. Ni kwa mi nyanwu kwa de se me ne sofo ba achi nyina. Etu aduro. Ene ye de ye ya Asɔre. Odi for Shaddrack. Makwaji aduro. Na Asɔre den pound unity. Si upesini. Na dia me yakwaji aduro odi for. Odi Eri papa ne me de ti. Na ya makwaji aduro pa na me nsɔle me ba Asɔre a. Akua. Kaka sa park wa akran kada agini puso. O ka no so ka obia ka obe yusu bia ye. They are starting from. Oba Asɔre nche ya na be su picanto. Kama ba one de mo ka sa sisi ko Pentecost so ko he. Ai na Pentecost for there na so boa. Onyankopɔn na bi adompro ni bo hira wom. No kwasem. Men ko sopa. E bia na wo kire bi. Men so men safo ma be pake cars. Sa. Na odi enduru wa no bi dia ba men sa no. Amen. Na wi ma asamo. O se. Na se mo frɛ de onhwɛ nipa anim na obu atan sɛ de obiela adwuma te sɛ agya. Mo mfa suro mo bra. Fa suro bo bra. Na de mo ahoho bia tena bia mu. Me pa chew what? O se fa suro bo bra.
awo bra tina biem baby obie ni baby aka nko a baby obie ni mu no entina ho sopa wunua bi entina ho sopa wo sofo entina ho engunua bi ani ma hye no kwasem entina ho sof mame ye adwuma na ni sika akam pompa yemu bia me nyame adawurumenti say the whole world Gyidi Asɔre nyina adifo pani say me penani madom say onfa me ene masafo kra me mpabo me fe no obeba etimi nyenani madom yempabo ante haban pompa yesa winim ani gisem ya bedam pabo mu ha na me ba no oyi enti fu ye obi James oyi Ọkọ Johnson ba kwala ketewa bi adifo efe na efe ne nkan da yem paabo da na me pon yam so ko fie wa no be ka chem se da yanko pon se me kan jiro se da yem no na wudi adanse wa so dem job ade na be yam paabo no na wade di amam na me se sa na fi ase usu nyina da ne sibie akwana ka sa tell you na paabo no me se me ton paabo 7 days day 1 na pacho onyankopon nam abofra onye tifo no so na be ka kire me se na me se watie na mi ntwa so baba oka asem no na ka 2 days na bo so me adu 2 days so ye odi for bani ana rade ya na dum ne tie anaka Kase amen. Tu shia kwala we ya. Wose said you tie de. Woni honhom tu bebu na nimtia. Mebo a. Ebia on pa bo mu e kwa ne ho ne wo. Sa. Asofo emu ba ko ebia onyame de ne okra kra se wonza. How would you know? Onyame na fa odi for Shaddrack so appointing penifo Israel mo wo. Edum si oso me ye. Canaan penifo. Ema wanu ntia. Oye bibina e blo so a reporting. I say amen. Na ensem keka anoya adoso. Enu na eku Gyidi fo nsafoma. Enu na epra Gyidi ma. Enu ye die to twene. Enu me ye. Enu me nya nkoso. Enu timi bie adom pono. Oni Joseph Tingo. Dabo oni. Dema tentenkra mu nyamfo. Da ye ne mpabo. Oso na ka kire si ya. Ade cha na ye aduma. Aso so onwo so. Mebo obi eni na oboto so onfa nya mpabo kwa nka akola we die. Ni nsesa. Opeja nu nyame ani. Mebo ano kese na sha ben. Nka branche be fe ni freedom. Na no ke nyina no bom abe ne de baako. Esoro de ne nko a. Na no enfa no kese na sha ben. Na ye pese de onyame tie ne mpa ba a osua. No ne nyame di nkoma a onyankopon tie. Mante amen. Oh, mante amen. Ema mo ha sometimes mum ti mo ho na mo hwe mo so yie. Be ka me bi me ba boy Caleb oyare. Yare. Me kodi for penny ba ko hweme nim din sase ho konko se me kan kire wo se wo mfa kwa no ko yempa abo no ma wo yire fa no ko yempa abo na no beto no why penny eni akire tese me kwa de me ho bo nyame na ko yempa abo ba ndra kwa nkira ba akwa no den sometimes ukunu ni ho jina ho se onyankopon ba onyame time fa so ye bibia hye ne die ni onyam ema wanu ntia penny bia titiri no nyame sofo so wo ye sofo ben o TV so wo preach abonten so wo ye emu nanim tia da na wonnim de onyame afa de onyankopon frɛ no wo ye onyankopon no kwafo etumi botumi nyina so ma fa mo brepa o na mo fa nkyeme na mo ntia asɛm fa nkonkwam na ene sɛ onyankopon won konkon de ehuhum ebe tere wo mu na wonya suro bi e wo mpanifo mu a edi nhyira bɛbrɛ wo amen. Edi mpagya bɛbrɛ wo amen. Edi yede bɛbrɛ wo amen. sɛ wo pu mpani ha
abrabɔ na te se ya dako no kwasem ko Bible say mumu bi yare ana ma ne fra asaf mu panimfo no mo ne so mpaye ayesa no kwasem na Gyidi mpaye ni ntino wa yale fo ho be ne den ka say amen no waye boni bia oni bi ni waye kro nyame de be de be che no ene se wonu atia pani bia wa ka se bia to dada ena mo so mo bia wa de kura agu kasa boni bia firi mu aba me pa ma chew sakra wadwen amen na utim be kan e bompa ya onyankopon betie oye nyame oye no kwafo yo oye nyame oye shebe sesafo kwasem onfi ni tumi ni na adum onfi ni tumi na adum amen onfi ni tumi na adum amen ene ba bibia Gyidi wo bia nim se Thomas nyankopon pa aboso ne bebo ne de hyira Gyidi afa na nyina no kwasem ya boni bia ya ye e won pani bia betwamu de ne tie ba bia wo bia awurade fa ne nyina nkyeye amen na opepa ye ho mrato de na ene awurade tumi nti on hye ye Gyidi dene amen ni ntimi ntina sabrane na onyame sanani monyam a me ne wo ya mra nto angu ni tumi nti ni hyira emra yeso da amen bon